Yesre otu for tam kese kan tam kese se. Mina nani akuya boaboati. Mina nani asare Baffour audikai. Sama munyina makwa babio ene maka cho se nswaye ahodo be se mienu ena ewa na yedikan akodi enkomo etoso yi eye bechem Tanoso adawroma nananom wa ha ya yepese ye ne wo mu edi nkomo na yebise wo mu se Tanoso anampo Tano din no meka ye aba atirim sampa ye nsuo Tano ene ye ka ho asem afi amamene ne amane ahodo bi a akoyi wo mu dibre wa Asantehene mu ana wo mu hweye ema nananom ma Asanteman no ye bedi ehon komo enso ewa ha bedi dia sonaba Kofi Mensa Abrampa nananom aye krado atena se ene enche ye bekwa akoyi nsuaye na afi amamre ne amane ahodo e ka ho nyina no ye de atoa so ohene wadama ye mo akwaba nje so ades wadama udin ya frame nana kwaku ye boa frame nana kwaku ye boa Sunyani Tanoso asuta na konfo na Appiah wadama ye kan ko Tano anase Tanoso krono ye ahaya Tanoso ya na hene Tanoso nkomo pacho Sunyani Tanoso no pray yewra boyen nkomo kakra efa edin no ankasa ho bechem Tanoso obi hwe na obi pese wosua amamre ne amane ahodo a ewo krono so na nanom ahensem ne adoma komasem a sen na obesi a kyerem Tanoso no Tano no eden nya edin no ma baaye yo bada wase obisade ya obisa amamre kwan so ya ka Tanoso ye kura ekuta asu Tano a ye de kyekere krono na se ye kan asu Tano na ye de kyekere krono enti ye ka Tanoso Tano ye asu Tano a amamre kwan so no oye su kese a ye ka bonuma ne Asanteman a wodi mu awa Asanteman ne bonuma mu pa na Tano aye asu a omo asu bi asepo ana amamre kwan so ne kese ye ne na brempon ne se de ne tumi city enti no ye ka se asu Tano de a na oye odihye a na se asu kese a na bakwase mu no nanim eni na chide uye asu pofuru ho a betima ka se ono ye ohempon wo ye hunu se amamra hodo ne amane bi wo ho a moye ewa Asanteman mu de me kan ye bra ne ye ne ewre ko brekum ayie muna mugu nsa no Christianity eno tumi be ne teachiri sa de na ye wosemo na moye o de o ho se ansa ye ewra de ye kata no de a na ye ne fanse ni tumi kese ye pa enti wontimi embesi ne ntwa ye ewra kese se na se wo metwa asu a na mamle ne na mane ye wonfa ma anidie ne ebuo ma asubonten yesa na se buo ni ti wonya duru ewura ho de ese anidie ese fata se ode ma asubonten ta no bofakwa ansa na watwa mu de ese ne sonfo ye yesa amamre no de ma no na amamre kwan so watimi ayede atwa mu ansa na akire se ampa woduru ni die mu mamisa asu Tano ya hodo sen wa Asanteman edoso bebre ye ka bebia se ne suma mu de edoso but ye kan na subonten edade a bida konfanse ke wo kumase Tanoso ewo ho ye wo ni miamia bebre a ekire se asu Tano e kan asante ho ekire ma ye hu nse ene Tanoso kuro Tanoso bida so a ne ka say ene na mamisa ye den na ye ko brekum no nko na saa kwan ni mu ena moye amamene no anasa amane na ye wre ko baabi na baabi a waduru no Tano da ho a moye no kre ase Tano ye otumfo nsu kese a edimu a ekire se wontimi putu pereko pemfa ne tumi enye de ope bise amamre kwan so ye campaign di mu ne tumi mu dia na ka ye kasunsu mu obatan mu dia na Tano na dikan nti woduru asubonte Tano wodu no wura ho nti amamre kwan so na ese ohuma ne wura hu se woduru ne nchen nti otwam bibi sei na okoye ade sei na nchen ese ode ne tumi ye de etaa na chi na de okoye na etimi wie nkunumdie ede ma no na ode na animonyam esan de ba na bi kan asubonte Tano go fakọ sanity amu wo sa gidie ne se mo ya eye adwuma o hene eye adwuma papa ye wura asu Tano go fakọ de wo sana chi a na se okwati na wakwati ade nyina o
nti ewura de said o super odo asubonten Tanoso ko said de asubonten ye ne de ade amamre kon so no wontimi nkotini ensan na chi emfiti prekupa ntwi mfa no so enye de opema ne nye yi ti woto se asuo ne da ho nko ade a na ne die ne na mamre ne na said de ese o ye ansan na wide watwama na se wako sanity ye beba enemu nso aye no ho na ye ni nkomo kakra wo afade ho ye ne nyina botuntumu na ade na wo de ye fita yo meda wase de nti a ama me frɛ fita hanse edikan me yasuo konfo de wo ba wura ni ma ese wo dan sonko e wo dodo nyina mu na dodo nyina hu sade wo sitie na ene so ye daponda ye Tanoso kurudua ye fa ye ntoma paa de afira nti ni kwan se me mahu faduo no eye ti sade me ne me hene enante ese me de manim mahu faduo kire ma ye wura hu se me ye Tanokonfo edi konanim ma no hu se ana Tanoso kuro ye fa ye ntoma pa bia de afira awo nkunum die mu akonya ya tobe mfie sei ni eto ho metimaka se be 15 years ni ana se mfie dum de beduru fi se ofiri mu ye wura firi mu no na inspect se foforo but ene na nanamo no twedi ampon ene osoro ayikwan mu se ene ye fa ye wura nsan betena kunwa paso enhia ni manyam yenim se dun so aye se ya adofo wo mu etan ho no wo mu edo wo nyina ba beta wachi menhunu se sebi asuo bi konfo abeta ne de achi se ne de potepa na ye hintade ntia ama beta wurachi yo de ma me beta me wurachi ni se Tanoso kurodua amamre kwanso no na ye kasa bechima na Tanoso ehye bechima se na ne ya bakwasem ama ye sunsun ma mamu aye du ni se ene Tanoso ye ni bechima se bi ya de ye ho afiri bechima se enti ene ese amamre kwanso ahonhom wo Tanoso kurodua mu nyina betim betai ye sori betai wurachi ni hu se ampa ya de ye ho afiri obi ase enti na ma na da duan aye da konkono a wa hwe de wiem kura ya enye wonwa sanity sunsum famu no metumi aka se onso ba waba no wo behwe wo ye asuo Tanokonfo edi atoto niema bia na nipa bonfo bi kura ba wanyama ne sanity pepepe no crepa but wo hina yagusua wa ha hwe se nsaye no bekọ awiye mekoba se hiana ye beba mo nchen so nsaye na kire no ye beba ne nkomodi aka nyina no ya hyeda ba ne no abedi wada ma udini bim efrem na nakoko ya ebu asuo Tanokonfo that's it abusiana na kwaku ya bua ye asuo Tanokonfo ene ye ne di nkomo wa kire yen abakosama hodo etaitan no echi anase Tanoso no echi afi ye di nkomo dodo no afa na fade ene sunsum kura etai asuo Tano echi ene ene enhwaye ekoso wa ha de enti a wo ha enti eyemonimsem moten mosum sunya bi na efa bi nso etu kotoko medindi asonaba Kofi Mensa Abrampa ene eguso wo menhia ahimfie Nyansapo TV so abusuya sabre eye Tanoso enkomo ekokodi ye na ene ye nsuaye no ebraso se nanano mamamre ne amane kwa so nkonwa fie so anase menhia ha nanano mo a wo mo ede nsuaye ahodo kokoma yewura omo to santene ma abrafo di enimu na afi omo ba ebefa de hyebrante no a okwa ye nsuaye no nti se wohunu se nanano mo apegye omo mu asabri enye se adwabo no ana adwumadie no aseatu na emom de hyebrante a okoye nsuaye no ene braso se nananom ebeko akofa no nti wohwe amamre ne amane ekoso no a enye se wo sore ya na wugi ibumu na wokọ ensem ahodo wo ho enkomodie kakra wo ho ansana nananom etumi akọ na dwumadie no etumi akoso nti mprempre die eye Tanoso ensuaye a ewo ho yewura Asantehene eti adwam dada one nananom atena nkonwa agusua etwen na wo mo agye Tanoso ensuaye no nti abusua kan ye ho na Nyansapo yensomo enenso nti mprempren se wahunu amane ene dwumadi ahodo a ewo ho eye Tanoso ebeye ne nsuaye sabi asante amamre ne amane de ototwe ne enyeyi nti nananom wadi kan abrafo ka ho ena afei atena nkonwa ewo Tanoso sede ye nkomodi ekokodi ye no ekirechire mu a bepem nei no ena aduru so a nananom ekọ Nyansapo TV ni to yira ni ira adaroma abotia hwehwemu ama
ɔde tumi ma kusua ma mpanyinfo fie so wɔn kɔhwɛ wɔn fo bi no wɔn si bi kyerɛ no amandeɛ a ɔso yɛ nyinaa ɔyɛ ɛnɛ ɛna ɛsɛ ne ba bɛkyerɛ yiwura na Tanoso asɛbɛto wɔ ne mu hwɛ kan amandeɛ kwan so ma asɛbɛ mu de yɛsɛ mpanyinfo no abusuapɛni no kusia emu ade nyinaa bɛto wɔ ne mu hwɛ amandeɛ kwan so kɔsɛ bɛtɛm na no bɛsi nso ama na ebu ɔda abusuapɛni nso wɔ ha ɛna asɛbɛ mu n'asofo nyinaa so wɔ ha ɔno wɔn nyinaa wɔ ha kyɛnfo yi nso wɔtena ase na ɛka mpanyinfo no ne oyi na ba no si ɛkɔkɔn no atafo nyinaa kɔkɔn no asɛbɛ de dɔm nyinaa kɔkɔn ba bɛkyɛm ɛhɔ na ɛbɛtena na akyɛ nneɛma yom si deɛ wɔn nyinaa wɔka bom no sɛ sɛbi bɛkyɛm mu ne na ɛte hɔ mu nyinaa so sɛbi ata no na sɛ na ataafo nyinaa na sɛ mu ne na ɛtena hɔ yɛn nso sɛbi Asantehene ɛna sɛbi mu wura no no ɔsɛ sɛbi ɔbɛsɛ kɔbrɛ kum tɛɛkyi Tanoso ogyina hɔ no ɔyɛ dɛ yi sɛ sɛbi na mo sɛ mfie dodoɔ ni ɔmaa so yɛwura duru hɔ no mu de esi yɛ sɛbi sɛbi nyinaa wɔ hɔ wɔsɛ sɛbi yɛwura duru hɔ na mo sɛ mfie bɛyɛ sɛ ɛkɔ bɛyɛ duonu mu etwa mu ɔmaa da Asantehene so duru hɔ so ɔmo sɛ duru aba ɔbaa yɛ wɔsɛ no kyerɛ wɔsɛ bibi wɔ hɔ Asantehene no ɔyɛ agyerɛ obiara no ɛnyera ɛwɔ hɔ so do ɔka no ɔmo sɛ nyɛ Ghana o sɛ ɛdɛ no mo sɛ sɛbɛ ne wura ba a no pie yɛ yiri hɔ di sampa sɛbɛ Asantehene ne wura no aba branche si deɛ ɛde bɛhyɛ wɔn nsa no ɛna wɔn di hɔ nom deɛ yɛasie wɔka kyerɛ wɔn no ɔso no kyerɛ sɛ Asante date ase wɔahyehyɛ fitete ɔpɛnsoɔ di nyinara ɔna yɛyɛ ɔno nso na asa aba tumi ne da gyina hɔ ɛnsesa ɔsi biribiara ne hɔ abɛyera sɛ sɛbi ɔno no ka so ɔba na sɛ ɔduwa no so ɔma deɛ ɛna sɛ atoma sɛ bi yera so ɔkyerɛ sɛ ɔwɔ hɔ sɛ akyerɛ hyɛ ato hɔ ɛnyera sɛ sɛbi ɔma ɔdi brɛ na ɔde sɛbi tano ahyɛ wɔn nsa sɛbi atanɔfo hɔ nyinara amammerɛ ne amanneɛ sɛ wɔyɛ biara no yɛwɔ de hyɛ wɔn nsa sɛ wɔyɛ so no dia ti na sɛbɛn wɔyɛ akafofoɔ no wɔyɛ nipa nan wɔka ne ho apɛ na mo twɛ ne pɛɛ mu to wɔde mu yɛ sɛ sɛbɛn nan kɔkɔ kura wɔte ha no mu a wɔte ne nkyɛn na sɛ wɔn mu na akyekyere yɛ sɛ saa na sɛ wɔhu no wɔsi wɔba no fama yɛ fɛfɛ deɛ hyɛ fɛ bɛ ne nsɛm de hu sɛ sɛbɛn wɔde no de hyɛ wɔn nsa so bɛyi no ayɛ deɛ fata wɔto hu ni na nipa ehunu sɛ Asantehene ɔde ne mo so kɛse bi ahyɛ wɔn nsa wɔn bɛ hyehyɛ wɔn nsa so sɛ bɛ wɔyɛ adeɛ a bɛhyɛ Asantehene ɛna mo nyam sɛ wɔn akyi wɔ deɛ nyinara ɛnam ɔkɔm si bi kyerɛ pɛ ɛsɛ ɔdi soɔ sɛ wɔn nsa aka hyɛ ɔdi kan ne nyinara na ɔde hyɛ wɔn nsa no yɛdi kɛfɛ ahobraseɛ sɛ ahenni a yɛde yɛ akɛsesɛm ahomasoɔ ɔkyi ɔmpɛ korakorakorakorakora ɔsɛ ahenni yɛde hurahura nipa esisi nipa n'akyiwadeɛ ɔmpɛ ɔsɛ sɛ ɔbrɛ ho ase na dɛdɛ hyɛ wɔn nsa no hwɛ so a ɛno bɛpagya wo ɛma mfa wɔn nsa mpa ɛda hyɛ wɔn nsa ɔsɛ sɛbe Tanoso ka na ɔyɛ abante sɛ ɔho adwo
and Asantehene ni tumi be sha wonsa no emu sabe kutokana ni nyara ma bodan fo nyina be ba ho yom o se sabe edipa mo wo nyina na Asantehene sha wonsa de onu nam ko mo no so wajimi no o se lura no be ba ho yom o se nyara ni to wo ko mo nyina japade ho nyina Asantehene be jaw sabe mu sabe apramre a chiribri nyina no wo de sha wonsa Yom. Sidina no Asantehene japade no de sha wonsa. Ye be sole dia sabe ono enso anu nsa na adire nye ni Asantehene sha wonsa. De so mu nyina no be ho abotre. Atete mu nyina sa wonsa mpa. Asantehene japade de guta wo. Nti wo fa ho maso eni dwen fa no muso ahobrase afeli nyina. So yele nyina sa ko yeme pejam amo ye kese. Yom. Se akonya so ni baby a. Asantehene ma wa do be ye no eni peja akonya no. Yom, se mo si se jinara. Ade ehia Asantehene ba ko pa no. On se jinara anya no kure. Fedi konya no. Yom. Many people did you win this and pa. The Yura, and then my no. Sabe, my many pa at a Tanoso. Yom. Was this a bit or castle cancer? The Fabu actually. As what the whole pass of the side. Now, do they catch on the Sayano for yes, it's really Tanoso. Yom. So no come was right. Na the oka tro nara for your Sunyani kete fada so. Ma munyo dru ema. Se se obuso pe ni unye ha ba gbo nye ja no. Papa to tu was right. Na de odi eja won no hwesu ye. Na on de kwa so akere, unyo kwa so akere no a. Wo de Sunyani kete fada so. Na that day no wa dwere ho se den me ye. Na de Asantehene so ka kere me if I had then my able enforce at Amasem and I said so. Yom. Somebody for so you are coming in, come and send the beach to the pet. And this one was that. Well, say, you never mind the stretches and any pet. Well, Frabusian, I have another party, one on the soon. Was there so many days, so many days? Mumbai for Honano, a woman answer. Yom. Was there so much to pa? No great dear, pardon time of fair. Yom. So I can call 2 for I don't know. I'm going to so Mugwe do. Look at you. Oteng Baffour Akomea. My dear cousin, to repeat. Don't go for the shot too. It's about for Akomea. Nigga, the Yura, put to them out. That's one friend on your Madia, and it's a bit not a turn on what they don't want to be resolved. For you, Smith, get a badass. Now the Yakatis, that's what Babo. I'm Brassier, the Kakachko, which now my sword. Chicken. And Falco near the morning, we have a fed. Manu Sakuno Yamawono. What did I assume? They said, that day in our river, I said, what's a chain? I don't wish you had to be a free. Do they don't want to want to bring the ready so? And so they will bring the ready so. And man said to me, who said me, but no, what be done? Without the other say, so can work, see, then the walk. Shall soon there. Now, wow, I must have been tunnel. So you're the son, son. I told my mother, a puppy that, who pays so, my baby has my day. You were so lonely, which I was supposed. I'm not to come one or two, a choke. But that's a pretty one. So, what is it? Somebody come inside. What did you kind? Mpapping, I was tossing you. Miss Rew took 1 time.
can't take a CSA or you for our bay. Masomno, Medini, maybe Akoma Pani of Tupabe Mano. So, our family and Opa, a year, and you mere, and a joke. The Sumum Po, the Shaibi Yaremura. So, our family as a mama, the 2 for time to see. Me, Kapempeni, Asantehene, Tanoso. And then, Monsieur Oteng for time, sir, or here, that you have been doing. Masomano, but to the phone, come here, my father. But no, my young Kabumu, near Butanasomano, Mayor, Nasamantibania, but soon I'm thanking. Israel Oteng for time to say, can't time to say. Minani, a queer more watching. Minani, as a Baffour, I would decay. No funny as a Baffour, or tossing you know. Minana, some power, but some Skada, my big Asantehene. And then I may have a twassel. So, 2 for Frame and Opa, a beer, a numre, and I just said a sumo pa, you say here. So mama be talk to for time.
Ebusuafo yeda mu nyina mo ase se ene mojebre na Nyansapo kasamfonyini so ye ba ye eba bedi nkomo ebedi ye ni nyina na ye kumase asetena ekoso ewo manhia ahemfie ya wada no ohene tena ase nene na eye kumase nti na ebehia se ye beba na niema ahodo ne nsem ahodo ewo ho ensuaya ahodo ewo ho no nananom nyina etumi aye ama yeye enche anase mprempren a woso awie ne de amamra ni amane kwanso no ye beso anana ewo apakan mu na fei dwumadi ahodo aka bia nananom atena konwa eti ne de ye ba na amamre ye ba na amane ya hwefo da ne dance ye kyerɛkyerɛ mu ma mote asante amamre ne ho akade ase enenso ye ba ebesom oburu Nyansapo TV so ne abusua medin ede asonaba Kofi Mensa Abrampa yegusua kosi brese yeda mu nyina mo asese ne mojebre na mohwe ye kasamfonyi Nyansapo TV so asonaba Kofi Mensa Abrampa obo ade ye adom no de ye nkwacha ye ne a ye besan so ahia makraw Preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wi klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame